mentwem ko tie mi kakra bi ebi amwa wo na ebeboa wo kina ana ebeboa wo busuani ana so obi a wo be hia akoma na Nyankopon afaso ehira wo enti tie mi na ye follow me na like na comment na mde batumu a watie bi me say ye wo nwira bi wo ho a ye frɛ no sa nwira wo mi wi a mebo ne din a kyerɛ mo na me be kyerɛ na adwuma mienu pa a wo ye wo wi ase Nyankopon bo sa nwira wo sɛ ye ndua eno akasa ena fifiri ba bia area na ebe fifiri no na Nyankopon hu sɛ obu behia sa nwira wo wo ho obu de hye fam kra fifiri gi sɛ Nyankopon na kasa adua na ade na odi ma area ko a muhia no ena fifiri ya frɛ no wagahye enwira na ade pa ko a wagahye nwira ye ne sɛ obi a sɛbe wo ho afiti wo soro kosi wo na ase anase fi wo kotodwe kosi wo na ase na atapai wo ye no hweye ye wo do satum kra na atom me pa atwa sɛ enwira wo ho ma na obi a wo ho kekaw wo so eno so wo ho ma me ba kyerɛ mu me pa atwa sɛ wo ho namba bi na ahohu na ehu ana ehu wo dia kwa hospital na enyai a wo be pe wagahye nwura yi bi pe be se 7 tetrete se ya tin be 7 wo ti a yaman nya ti se paste eye paste afa frankuto kakra bi wo pa be yusu ni sa ba di frankuto eye na wo dia srafiti wo suru sa akosi wo na ase ana se efru kotodwe na ekofom na ahohu afasra wo ye ni sa anopa anwumre wo be twetwe ena obi so a sabe na no honam keka wo so na wayaya enko se honhum se honam ani me pa to kwotete nwura bi oti afopa afa begu fie na ye nkakrakra wo personal ben wo dia ena wo ti 7 na odi wo be wo fefe gu nsuo mu nsuo hye mu nsuo ye ti se de obetimi de adwa anya nsuo hye na fo waposa wo mu anopapa wo bedware no se wo dware wi a hwie nsuo na tafa wo wo ye lock kra da proper ebeko na mum de wo be ya de obekan se enwura mi be yusu wagahye se ye munamani asam yale se ye sunsum no be yam sa so me bonadan ye asa na de awuro ye ni sa na nsa se nko ya na wo twa pepe mo ha no aka chem so bo ade ada roma o ho ato na de na ase ama okese no me da mase bye bye pato share mame my number is 0531829181 with us bye bye.